Yama Mwakaba, Demuba Adom TV, Kasee so na nanwure no said yedi tu dwa no nsam no eso sombra so say ye ne musinkonya na yedi ni nyina abram hye no so no kwa adomonline.com nsam no eguso ya obenya bi ahye na ochena no so nyame ya adom a wako YouTube Adom TV tube na nsam no wanya ni nyina bi ahye afei nya bre na ya hwe said ye nsam no emunchemu ete ankasa. Senior staff ya womwo University of Cape Coast and na wom dia to dia chemo se general bosumi ye womi e de to so aduasa e ba kosa ban no enyeye emfa womo esika bi a akamu fama womo dia na ne wom beja de adekere na womo ate atua de mu odene e de akira ban no ra Emmanuel Edu ya wono ne twetwe ni pani e da UCC branch a womo da ye Senior Staff Association womo no e na wode sansemi atu dwa wo kiremu a afrase mu no ena womo bo aban no asanke be ya won sika no de be ebema womo so bepem sabre won sankan nti no won aye ne se general bosome de etoso aduasa e ba ko saban no hweye na womo sika bi aka mu won fama won dia obeye oyekire. Senior staffs are more at University of Cape Coast. Woman at the Cocobonsam at the Amabanya, more HS, Infempimiano, and Dumiansano, Embo, no market to be a dear Akema, a bino, a bunia, a guna sumo, ya 1 year, Nagunese, will be triumpo at the Amawomo. Obakaya, a frase, no, womo Edwomania, and go home, yes, or Munchara de Bimo, ya, and no Bosumino, or Mutimi at the year, Ecoya say, abandoning penny for any woman at an associate hygiene, a man penny for an ASU, or Matia say, woman was also a conomacocha. Womo atwenya besi sabre ya enya dia womo nsa etimi aka womo aketua no we enenam so machotro panyi ya boda senior staffs omo UCC ekono ano Emmanuel Edu woni Adom Kasee atwetwe nkomo ya womo HS omo maaban no wiebe bosumi enkona wieye no na womo aketua na akemu no saban enenimpa nifo emfa emre womo dia ya dia womo nso no ebeye ye kire ede etiaban na womo atetua ede etiaban omo kire so na omo kase emfempemienu ene duna ya yesimi de enkanema nyina ebesesa ede ama wo mu nenso matwan ya besisa abre enya de a wo mato mu sikasem no hombofo ye bia enti apan omane nan emone toy na wo ma wo nsa entimi enka wo mu esika no. Yeto so na ye de akoye nsam foforo emu abeto dwa se eye kwe anase emprako awodo be se eye ahanum 500 ewo eye atoyemantemo brono bi anase mensne de elembelemu ya ni nyina ne se nyarwa bi aka wono monti no se abema empanifo ye ne se kwe anase emprako ya yekra ede firi nkofo aman so ede ba man Ghana mutitiru ene elembela baton peso aso no empanifo entwem. Kwanchefo pani o wasue ye hwe mfudie eni nuane so watoe mantam owura Victor Okodnan ana ode beto dwa kire mu se sesia no mpreko yade bia ma ne homene so enam so ma ba bi ti se atuabo baku ene afi anochi eye bia bia wo elembere mansini mu a yade a eku mpreko bi adokuru mpreko makoma besa hanum ene dumienu na saa yade yi eka abo yi abehwe no aye no fonofo na no nyina na pro ni nyina ne se saa yade ne se ka abo apreko na se odasani udi bia edo betwa yanom ewonse do enam so mo abokoko akirem se obi bia a wompatam ho no so obedi prakonam ni bia wonya hwe yie se enya prako a wo saa yade yi bie enam so ma Adom TV Kasee ye ni omanfo eton prakonam bi twetwe nkomo ana wo mu kirem se enam na nkasa mpo no ye nto omanfo do no a wagya adie na ya sakoka saa asem we no de na kyese ase wo mu dwadie kura wo mu kirem se sese no ama wo mu dwadie no aye basa aye deja ama musikasem so aseye enu nti nkomo hwa ani mu se bia mpanimfo betima ye ho bibie abo wo mu se de be ya prakunam a omoton no omanfo benya gidie wo mu titru ne wo ma omudi bie no na omo aba betobi Oguso ya wo Adom TV Kasee na ye de Kasee no bakoye ensam foforo emu a mpanimfo ya wo mo bo atwasini e wo memo metre ye film producers ya wo my Ghana mu Wamu di kosan ye mu odene ama hyenkafo titu won me kwa achichi ne benche ye ne obetena ba Kasee mu no na ye yi Ghana nsini ahodo no bi wamu cheche mu aso won mu anyai dia ene wamu ne emra no ebawia enam so ama Adom Kasee nso ene hyenkafo ni bi di nkomo won so Kasee mu no kira enye se bia wamu kowia na bibi etesa wamu kotwe free baby ne mom wode won sika ne to nti won so enim kwan a won de beye
womu etwasini no motisini twase wo mamu nanse wo de betu dwa ya wo mo kyerese adroba fododo na enkanka ene wona wo mo ekokwanten so no eya na empempin wo mu yi wo sini wo mo ka hodo nim sabe ya pasenyafo nani betimi age eno ena wo no mu twasini epa monten so mo kyerese sa adroba fo ni nyina no omo becheche wo mo na sika bia wo so mo gigi firi wo no omo timi agege e de afiri wo mo Adom Kasee ene yeti go monten so ne adroba fo ni mu bidodo na no ekotwetwen enkomo ya yebusa wo mo se so sa ensem yi muso musei ena wo mo kyerese eba ne sei ni de be ha wo mo pa no mo krasini no wo mato ya wo mo do musika ene toy etuaka enye se bia wo makotwe obi de egu pen drive so ene wo mo eye yi a ene pagi yeso so wo mo ne yakwa ene mo hwa eye dikatu dua no da obi wa kra wo break kra o ma re ko no tentim ho ti fi mi wo so kra no hwa edika no omo na de ku da sun ti se bi se ngeze se film no so man se ba beto amaye so a e beto because ye to wo mo a eton film so no ho ye ntwi ngu pen drive so sidina ne ye to ne yeso yi it is so man se ba no ma beto amaye so a yeso beto ne yi a che passengers no ti no ano okay so apere so bi atwa ku pen drive so o tu ye do pe bia no so ba na se bi se me ka bi so beto me no se me hwa ne se na press we na chen me yi sidino actually no because me toye musumi young drivers na your side a advert ema you know omo production for because pen driver obi si obi tika mo na say from near ne far o si a was a driver o cassette na your friend is saying na wa kan che no bu kura wa kan was me hu especially mpanimfo no o kan was me hu etitwere mame na wa twere mame me ntwere kura no be 10 de ma twere e de ama passenger ana obi so ha ba bia wo no e bia sa cassette no wo hu bi wo hwe bi da enti oba betra kam na se wo hwe na ye ne fasepe wo si ya no so ko no akope bi e kira kwan e za mo ka za mo be cheche ya we no apart from say be yi no ka mu udi kofi a ukoyi a enye yi so ana cd ne nso no se ya to a kuma se kwan e wo so a oto be we yi ato so a be 1 week na 2 weeks afa wi ya e mabiem so na scratches abaso ba pen driver no so de se we chugusu a we ya anya hwe ani ntina ma use pen driver no me say me machine me use dex esa use pen driver ba this no anam say sania cassette no anya papa nintino e na eso scratches abaso nintino ana ma use pen drive no a passenger fo bi nso ene hwehwe nkomo efa ensim we ya nso ehu mo kire se ese be ha wo mo o mani be kum ntantama o mo tena ka ma enam ko a ena wo mo ebeda bi na o mo yino waka ne mo eboa o betena ka mo na se nyu o mo monyum tv bi en ma no anse wuti musa ha so be load no na ache onti e no na me be flo ka na se wonso tele wo mo a me flo eta se nti eboa ma yeso ye nika oh yeah tika sometimes can is work and say lodo a obit me ba obitimi busa say tv wo ma na so aka san ayan obefo so aka say da bia onfo kan be si osa na waste time entino me de eyama me say tv ni ba ka ni na enti say amka say omo be sa de be ha bebre be maka ni so delay too much ntimi de nka be ya common church ro mu doge Ogusaya Adom TV Kasee yadebekọ amanyo ensemu na MPP amanyo ko no omgu ahoboaso se wo mo beye ne ombetumi bia na ensemu a ewo court dem wo mbedie fi se nyame yadom edam mende yaro wo mo kosi anim na fe wo mpanimfo wo akoto abayi wo no mo se beye a wode amanyo ko no ebekonkodeme na wasansem we emono ye hwe animo se ye ne Wamo Director of Elections, Ora Martin J. Kosa Bedi Enkomo Ediafa Enho na MPP Amonyoko wamo efri abato no asie wo constituency se ebeye nema betumi akoso ebinu ayi wo no de ebinu so aye approach ya wo mguso ye yenhyehe nyame ya dom ada memendai na kese pa no wo mbeyi wa kendifo a wo mbedi wani mu no ebetumi abaso Adom TV Kasee abobonsemi enkai Yeshese Yebenya Director of Elections Edema MPP Amanyoko no Ora Martin J. Mensa Kosa na yene no edi enkomo nti sabre ye kwa homaso na yene Martin J. Mensa Kosa edi enkomo opani amu akwa abado Adom TV Kasee so
Nyame Adom yada se say nwumre so waje enfre so na ahoboa no to say de ma Nyame Adom ada memenda national executive election na amoko no yo Nyame Adaroma odabedru animo papa me no can say preparations the 90% set the akokaye for that the social ya plenty ya ballot ya academy for media for for security for observers delegates ever trouble no cry no ya premise aye be trouble no ahododu e wo Ghana fa na nyina anapa no nkono ye data so a enwure no num e ato awie na ye be kinkan obi ehu abre na electoral commission be decide media what happen and see at the regional level no regional directors in the fully they know that they were china obun sabe nyamani nyina no mo body akugo regions aken Saturday into the dia the na the me ma that is kwani yeko ye na company Saturday Robertson yepesi ye hunu anyenya bia positions ahodo say na nkrofo prebi ohon ma bia eja oko on oppose na bibia tesa positions say na nkrofo pre wo MPP national executive sinimo yo upesto metiaseso metiase inkai positions that ye pre na ya good reading bia ahodo na ye so am sadri ni padodo a edi onwo so say ye trouble mom no omuye I had 60 260 na saa 260 yebeto ebe no emu oha e na bedi nkuni me sanse region bia ni pattern entino anete na omo mbeto abanama ni ba be 260 eyi mu oha no ense be 5000 ntimno yo ene anwumre de yemfa wonsi ha na yentwen Nyame Adom ada memenda na court cases ahodo ro mo awie ni nyina apeye mi no bi sami no menyi ni se imetima wie abeka ye ho eso so far you be almost 99% the register set and you know maybe a bit possible ye to about MPP ma me hu se obi e timia be 100% issue baby over share the be case be count yeah we are forming and you know moment to make kind one can be told down but first match you be national there na it is need to maybe once America yada se ora Martin ejewi mensa kosa ya odone director of elections the ma MPP amanyokuo na wote say ye ne edi nkomo no Adom TV Kasee na oguso ya wo hwe ne ye ba sisi ya ye ba ye beto so unicorn Oguso aya wo Adom TV Kasee ye di kind nsema hodo ni bi atomo animo say ye kokoshe MPP amanyokuo da ya memenda wo mugu ahombo aso say wo mpanimfo wo beto aba ayi won ye to so na ye de akoye nsam fufuro emu Abai ade abeto dwa se ensem bi ye ne namo emonten so se wansha wantwi betimi ayi ne tie titru e wa amanyosem mu no Ghanafo eniye ni e wo sansem no emu na wo mu kiremu a wanwe asade akokire na mu ne ade ntino obi de komani bre e na beye sa nuoma no na National Human Security Eli ena wo mo ede sansem eto edwa West African Network for Peace Building ya yitwaniti asa one one ede sansemi eba ye nso so fo be de akire ya wo hwede wo ehun nsam so Felix kwachi ofusu se Ghanafo nyi ni na aban no nani abre so wo be hwe am ya hobambo hu nsam ahire pampe Eku bi ofrom se West African Network for Peace Building eya bedwaku a wotena se adwendwene bambo ho se de ebe ye na neoma nyina be eyi enti no ebe wiase na sunsunsuanso no wo mo de aba na coordinator oda sa adwumaku ya no Isaac Bayo de aba betu dwase nansen se wo hwe wo mayi mu bia yakwa kogina mu obetie seketa se ne proye adokore mpanimfo abamufo wose saade ne sempanimfo anhwe ne yie ebema o mayi mu bambo no ato ape yasomdwe kutemu no ebeda ne deja enu achi nso obetie yese obi akwa kokum obi ewo ha afi yese pani bia kobontu ya hunu nipa kro wose saa nyuma na ekoso nyina no se ya nhwe yi a ye bambo no ena agi agu wasasem ya ho no soafo be de akira wo hwede uboso urumnwamfo Felix kwachi ofosu dia betu dwase ensema mpanimfo atwero de aba ne nyina no eyade ehu hia
anse se so sanse hurenhuren eno pese o man ikuta wa bra ensusuo bi animu enu nti ensusuo ani pai anase mpanimfo di aba betu dwa no enya de se aban de ye adwuma ne mo ma se hubua bi ana mpanimfo pese o de hye o manfo mu enu nti wo sere o manfo se mo obi ensuro esanse o man ya somdwe ekutemu no yɛbɛkɔso atena hɔ na bambɔ nso akɔso ayɛ adwuma aboa mo man yi anuoma nyina nso atumi akɔyie Abrantia komla do mo ye na won kan ti asefo ho no ne wo no bepem sabre wɔwɔnfo yɛ da so adwene ho kyerɛ sɛ wo hwɛ bɛ masu brane a wogina hɔ dɛ waka ne sɛ gu ne bo na asefe men wanwan nso mpempi no bibra memo so obi to saa no a abusuafo mpo na ba abɔnten de betu dwa nanso ne technology enti no wote hɔ kwabrane abusuafo krante ye no wokɔ nkrɔfo network ahodoɔ yi so sɛ ya WhatsApp ana sɛ Twitter ne Facebook ye ne gu hɔ kora da dansa na mpo wona ti fie do wo mo ebetie no na Adom TV ano enumrei ye pese ye hunu se ya mamre no ye ya agya na jeje mu anase ye wure na efie ene ho ensam kaya hodo na ma me ba ko eba mamre mu a wabene pa ye yumre ye nya no ye nkasa fidie so ye pese ye ni di nkomo no kyerɛkyerɛ ye nsa ya mamre no ya to atwene anase die nti ena ye mu bie mu nti no ya ye de mra na hye ensam eye ne ayepe ma me Professor Osei Sunderland adi aba homa no so Mamia mo ajodo ba Adom TV Kasee so. Yenia wa fome. Nyame adom medidi esa wo so ho ye. Pochonyo. Ya da sepa se nwumre yi wanya adaje kakra ne yedi nkomo. Ye ebibra ma mu yenim sese ye bafia. Abusua mpo tete no wona be yi asutire ne so ne no ye nhunu ne sa ansampo na abusua bete no. Wo ko Facebook ne da ho wo WhatsApp na ba yi a na eguso. Amamra ne ye to atwena na ye wure na afi. Makata oya ahoshedu bi na yenyi. Osende ebugwa BBC a okoblo dimoyi dimo hon. Enwa apo wanka sam no ho na hware. Watchani na wobo eyi oye ebusia farmers ansana worry wazerba mahinya ya tibi. Na so wo Oye akumotu. Oye hu. De to hoda asamo today. Everton wo ifi bigo. Insana watawa ya damadu. Se soja fupo watara. Wanka izinana. Wama wana waye mwebushi afan. Wakacha wana sana amafu watu. Nti makande dama amanze owo biara do a waye sasama no mu yedurba owo moya waka nti chawode yenya ibu na ahoshado na se yensaka assembly pa yatwan kakra yatwan do ansana ya masam ne pui nti matam bakanye de I am your kakra. De yesia na yagin de abrichu so dam na way no sanda one pa said the water dama technology be one yada. Enti den ye betumi aye na yasa akoye nchi akofa tete amamre no ne yesua sense ye be ya abrofo ne de enso abrofo wo nye sa. Me just da bo to kanon Bibia watchere onye de ya fande yamba ya wonan wenyi mamanzin oda yechra man na yechen sensira obandam another sensira ya zanadam na wama wenya one culture na de wana manzin wa piana wa ga manzin na wa pede wo beye na wo rachre de wonyim ho kroma manze wo bu ho man ba to wada ye kire hon nti na am de onenyi mozukan oye school se wona watchre journalism na de nya oda wo de kan de dwuma biaran nuhu amanze bi wo ho another our can be aware the big man, so what I yet I mean, who can be able to ever for good can they ever say?
na yewie sa awode impinfo wakasa homa it will be are hu de yedemia onye ebia na yewre na afie na de bi omo kai yes ana opa che yo ene prof anwumre de yemfo adage bebre yemfa unsi akakra na waka no ntiase wo mpa bre bi so na bibi che yadwen bi ma yebesa abonchen yedase so ne yedi nkomoyi medase papa Professor Osei Sunderland ade ya wono eba abamre mu a wabene ye pa na anwumre o kire ye mu no sua tra ena aye yensa na kasa no so no emsi ye wre ye fi nti na ama abasa nye eyade a enu kwase ye soso Adom TV Kasee ena obiso a wo hwe no Adom TV Kasee na obiso ya wo hwe no nsam na hodo no a ye de kan de abetwam de edu so eye adwadie emo ensam Yanra said the adwadi mo nsam so ete enei nwentoma ya ne dini ene kente bepem sabre yenim ekuokro a wo mo yeye ene won so a won de baye na so ni nyina mu no nwentoma ya de kente ebre bi atwam mpo nei ye wona papa ya wotutu eguso a utimu se ba bi titiru nwumadi titiru ase ena yetan ede ekro na so nei no nwentoma ya ne dini ene kente yentai ehunu sade etie no Dano na Adom TV Kasee na adwadi mu nsam ne yepesi ehunu so anyanya bia kente sade yetete no na yehunu no na ye papa no sa na tie na ne dwadi ehunu nsam so sai ne sitie sei na Adom TV abobo ensemi enkae ade ba ko wo mayim ema ye dance titiru ni akanmamu ene asantemantam eye kente na kente a ye ntoma a wo ye mayim no mpo no yenya hunu bia poten a efire nanso kwa asantemantam dia se duru na ponna nananom atena se asi nkonwa eno ena omde da di kire sampa wo mo amane ne amamre a wo mo fura na omde kire na nanse ehu sa kwasi bro ne hwententen so aye bia fra mu ani nyina da eyade a ema ye adwuma ye na se kente aye ne ha no eto apen so odi wani kire Britain mamu a ba bi tse Baltimore anase Washington museum wo ho no eyade asa kente nyina no ebi wo ho na no Adom Kasee bi sase anya bia no abefo kwantempon a sisi ama wiase ne oma sesen kente a wo mo aye bie ene ye dia ye no so omanfo a wa ma no ne ene ye mamu no ye de ye ne ha no wo ma ogi ato no mato bia na Sante Smith wono ne da omanfo anwene kenta no e obonwire ene omanfo dodo no a obonwire a wo ye kenta ibie no e kire mu se wo mo de omo ogidie sese de tie bia no kente na nkasa wo mo ye wo mayi mu no eye papa enu nti no enya de se bia dwuma a wo mu die no ato apen wo mo de omo gidi se aban som no oboa ebe mu madwuma no ayi akoyie pa enu nti omanfo dodo no amwa se de be ye obebo ho ban titru yen ye die yi na afi wo mo di adwene fa kente ho no so ombeko so aye o madwuma na nam so ama mo de kente papa a ebeboa ama Ghana ha yen yankase yen abie na kwase bro ne hwententen krom so ebi akwakoduru ho no magya tumu no eno so atumi abem difference na ewum wo ba na wo kire no mu a ohun ye de no kra no ye obi wo ho a ne bo no wo soro ne bo no wo finfin ne bo no so wo ase nti oba na wo yi kire no anu ankasa ohun eda ho a omo hu difference na ewum bi o ma ye bi o ma ahoma ne ye kakra nti eche mu kire ni sika na beso na wato se nya ya nka omo ye bi frem na ma ye adwa no ekofom nka omo yi omo firi ho na nka hia ye ankasa nanka aba hwe nanka yetim because betu your tax betu income tax sande mani ade ni nyina Enti adwade mo nsam na ye kokoshe kente ehu nsam no na ye de bram na edu so eye wo chena sade ewie mo nsakra ye no ebesi aye Wachina nyame eya Adom a sei ene wiem nsakra ye no ebetumi aye ochina wia ebedina ne na so kakra ewo enkran ohom chichemu aduasa baako na anwumre no de emu adwojo kakra bi ohom chichemu aduono enum ti ochina awia na no beye dene ti obi address mu onkran onhwe ne yie na yede ekire bono na afmantem mu brekum nso a awia no mu hie begina ye ohom chichemu aduasa enum na nanwumre no ate aba fom kra ohom chichemu aduono amiensa nti ya ne sa nwumre no de mu bedo kakra na awia no de wochina brekum ebegina na naso pa nti mo ambakwa afuom mo ba hyehye ne ma no monya ahwe yie mfimfin mantem mo nso commander echina anopa no mu ho awia no ano ba ye dene na nwumre de ebedo fom
ohamjiche mu aduno emienu fi anwumere no so nkoda wo fi a wo montade hyemu no monhwe ne yie emfama yen ewo commander sei eye fifi mantimo so beye northern region eye Tamale so awiana no beye den wo ho pa yesi awiana bebo kese pa wo ho na nanwumere no de emu adwojo kakra e de amaye wo hamjiche mu aduno enum ti Tamale so ehye cigarette nom ya mototo to efomon so monhwe ne yie emfa emaye nti wo chena nyame ya doma sei ene wiemu nsakra ye no so beye wo miamia hodo de edu so ya go Kasee eba. Are you Diade Bramo eya pomuden emo ensam na Dasabra Company Limited ya wakofa sahate ba meshadia ban wo da Roma ena omo boye ma yitumedi apomuden Kasee ebramo ne de ne yehwe ehwehwemufo bi ya wo Australia memo dia beto dwa se emma ya wo mu no sem koda no benyini ayo promprom manase ebe wo no aye kese pa na gina mema no so mema no modidie mu no ne ade efise mo ana mugugu so ti se odidi yie de ne akora no beba brom woda ho ano ho akono fefefe kama se nkoye na wujutwagu so kwa pia no ne ade a eno so beba na aye komsa nti ma wo mu nkora no won asetena mu nsem no se be ye fa dodo no agina mema no wadidie so apomodin mu animdefo ehwehwemu yo maye edebeto dwa echirema ema dodo na ya abra wo befa yefunu no omukunonom ahyase eye kesebone no eyade a ehunsunsanso no ebetimi akomofra wo bewo wo no so a abofra no bewo no nanu duro se ya adwantwam ya wo benyine no kasebone bia abofra no so betimi abaye no enye eni ebi enie empanifo yi echirema omudi nkura ya nkura no wo momowe bi wo mu nipaduamu no eni nipade no eye ayepe enu nti eno omudi eye wo hwehwemu a abeto dwa mo chese emebunu dodo na enkanka ene mema ya kasebone ewo omoso no so mone ma enya kateso nhyiemudi ne ma no efefura sabre ne mo no mofra mba wo mo no wo nso etimi eye kasebone dodo na ema ne boro so ene kra de obaga na ha ema ne so mu pe 6% so mema na fa mo ho adwene a omosi ne ebomba ko ne ye no ye one pack ema ne se ye se de one pack no mo hu so mo fa one pack de betimi ama mo mofra ye omba wo mo no so no wo mo kra de ahwe wo mbenya 11 packs nto mo mpe enti ne ma dodo na sese ne apombude mu mpanifo edi hwehwemu abetu dwa no so mo kofa mema na yesere mo one pack no ya mo ntaso mo pensa dodo enam so ya na do so obi aso pe 6 packs ene beboa na mo ma na anye kese dodro Dasabra Company Limited ya wakofa sahateba Mr. Diaban wona boaye ma apomden Kasee ya de bram de edu so eye ago Kasee Yama mwakwa Adom Badum TV Kasee so de yedru so no eye ago Kasee yenhwe se de ago Kasee emu ensem no etie na Kane Referees Appointment Committee Chairman Randy Abe ene ababeto dwa se Heart of Lions they say watoshes Kasee wo mu pa nti wono ana wono mo ehwe so ya we sportscrusaderonline.com won edisansemi ebetu dwa Kainsa Echirema Pando Hearts of Lion yade around the Abbey ya enkane no na ye chairman of Referees Appointment Committee he said the ordinary jumedi ato was wonye biem wono e na wakoto shares no dodo na e wo Pando Hearts of Lion asese no emprempre ye betimi aka tro se wono ne opanyi kase ya ekuo no esine na so na ntie ne kwaso a Echirema biem a wanhwe ya wo be ye nsesa ya na sensakra ye bi e wo team no ene ne management no emusabe ya ne menyina e betimi akoyie ne santi e na ye around the Abbey wetimi Eden Krata Akoma FA so woda womo ase e odwumedi omode man do say chairman of the Referees Appointment Committee na mmom no wan shada amfa to dwa e wo krata wo twere ye ne mu ne ntia or resign e de referees an dwumedi no eso na nte ye ne kyerema ebia na wo pese wotimi enya pepa na wenya adwene bo fine no wotimi e de hwe na ne club asese de wotimi akoto no niema nyina etimi ekoso ye e de Emma club no me no ka say the Pando Hearts of Lions Abedi Randy Abbey ninsem So yeguso de ago Kasee mu nsam no bramwa Unibank Ghana Limited sabrede wo ma ye ne se Blasters wo mo captain Asamoah Jan emfie mienu edi enemy de won hwe se bank ne ho de wo bia wo no abaye de ama wo mo ofise ago Kasee wo mo hwe ni mo nyame ya doma World Cup wo kwa kugire mu no bank no na eso wo no mo asene
Bank Jumako no idea or money Black Stars are young fed our montam no egusua nyini last year po wo money James Kasee apia the darling coach of the Black Stars of Ghana money no 8 SI contractor na wono icon Ede Emma Unibank mutu ya sika $1.2 million Ede Emma Empenifo no sponsorship package na 8 so na wushema Emma Black Stars of Ghana 8 World Cup no the year 2010 Unibank 8 so wo mo asne bi ebo amane nyina 8 year impo 2014 World Cup ahoboabo ya yeboa no Unibank for so eka ho bi en wo mo ehwa toto niema ama bibia 8 akoye na ntie no echire ma wo mo ne Abrante Asamoah Jan Baby Jet ya captain Ede Emma Black Stars of Ghana wo mo 8 ene no asai contractor wo no ebeye icon Ede ama Unibank adwumako na bibia etimi akoyeri ama na afibia no omo betimi atwa sika kakra ede ama Baby Jetta we eyemfinhia mienu na wo mo ne no sign sa contract se be ya bono nso obetimi aboa na bank no ebetimi afa na ntuma pefra ewo manmu ene obi man so. So na ya dia koyen some foforo mu na mono ne die Manchester United for Saturday one more ayen se Chelsea ni Abrante ye mata wom gunku hihia hodo so se wom kwa akọ sign no na se de obo no homodene no oba Manchester United mu a ene ma betimi akoyie e de ama wo na seria kambe yaka se Manchester United ya ye ofunufo club obi ache wo mo na wahye wo mo ya nanu ade yakra Chelsea etimi eche wo mo ehye wo mo kamien sama mo timu eba akona se de wo mo ehwe ni muso mo betimi atotototo players ni bi every other teams a wo mo abo mo ne se one matter ya wo no ewo Chelsea wo mo etimi atabri sika 37 million ya wo mo de kota Brand ni nyina ne se one matter wo no na se wonya bi mo ewo Chelsea nenso wo so wo hwe ni mu se World Cup aye ko ewo Brazil no eye ni cross Spain omo betimi ede na gina mu bie na so wonya bi mo e wo ne club level na wan hwe ho be yeden ede amano se obetimi akogina mu e wo Spain enu ndi ene ho abehia so otimi movie na okọ club fofra obetimi enya bi na wabo e wo honom ne no ena ntiye no echema Jose Mourinho ade a wate ase se one matter won free Chelsea na won fa nani enche club bi a wo mo so e wo pepa so omo betimi abeto no na bibia akoye ede amano Chelsea for hwe ni mu sese kasem betimi akoye na one matter omo je ne bye na wetimi akopie mu ewo Manchester United Nelson Penifo no wo mato wo mo boa wo mo ekwene kakra ka ne nyina ne sana Penifo hwe ni mu so mo betimi edit Thiago Alcantara and Fabregas etimi abepie mu ewo Manchester United Nelson wo mantimi enti one matter de no omo efe wo mo ni ase no mahwe ni ye sebe ya ne ma entimi enkwa achew emfa ema wo mo munim so be ka tem ne ho a bibia betimi akoye ede ama Manchester United. Atenka Kofejen won wadaro man on boy ya chidom mago Kasee so ya di bibre mu de adu so amono ne Kasee Yansha said na amanonimu nsam so sikoye ye serial memo eyo opposition ni aban wo so wohwemu a nanu ntemu ne mu nyokra akokon yi nitie wo ho nipa be se empemo hade won wato na nanu wonsie do na mpanifo akọ esian no masisi eniema abani a Wamaya ne sani asade wose womko Switzerland memo na wom nyina akotena se hwesa asumdwe betumi aye adwuma nanso nya ne ekohunu ye wi akire nsem twitwire ne nsem ahunhia ene kokopie ewe ewo peace conference a ekoso ewo eye Switzerland memo efa Syria abanye teso ene opposition for entem Yenhwe sade na nigidie mu nsem buga jumbetes wona ebo ye chidom na ye de ebramo na wusha o my Ghana mo said ye di kind to dwa na rafo no de egusua titu ni nsentwe adwuma ne o manfo dodo no ani nyina fa ye nua be ma komla do mo ye ne won ka ti asefo ho na ni wo ne ba sa no anyum tuku awodo mienu bi ayese ne o meka wo ho abom na won aye nyum son kokra de ama be ma no ne de agya no kwan ya wo no ene Aibe Adom ene onua ba Celestine Donko ene ne won mo ka wo ho abom so won be ye nyum son kokra na wo mo de ama komla do mo ye ne wonka atiasefo hu no ebiem yadeko eye ensam foforo mo enso mfimpino ene enkunu mo ye bo dwumtuni bia baso pa ochia me kwame se wo yade ye na ne modern bon wogusua ya ye hwe ni mo safi nkona wie ye de na wo de dwum foforo kranso ababontene nanso nei no abetodwa senkrofo ekeka se wo pese wo pre president dibia wo Musicians Union of Ghana ye music animu
Nanso enti ochiame kwame na yekokotie ne nyom no nana ye hwesa nke ne bedi nkombo so ye nya ne ntie se de nani abresa afi opese ode dwomba no owo studio ya wo record dwom no den ti ebere kwa ni mo ano ye nya no aye nkase bo ahodo mo no ye ne beba na ye ne disa enkomo no na nyumedie aha ne breba makwan na Kasee no aye de brem Adom TV so no ye de mo sie nsam ahodo eto odwa bie ne se eye UCC senior staff no on the atudwa chirem sa ban no 31st January enkwana wieye na won sika wontu amfama won mu a wo beyo ye kire won kira de bie mu sanso ena na nsem bi ne na mo emframa mu se wanhwe a penche betimi ayiniti e wo memo e wo yakobambo mu nsem ne so aban se no kura bie nimu a ahobambo wa yire pampe mu so a mo we kwe no wate se elembele potamu ho so enyarewa no bi achemwa no nti yade ehun nsam so ebremu agokansie yade ba ni gidie mu nsam na pomden yekohwe se de edwa mu nsam ne ochena se de wiemu ensakra ye beye yade bremu ye gire no so animrei Kasee no yade mo esi ha medin e de afia mankwa atamakle da mu nyina ase ya mamumo ne hwe aniti